for me mamunina akwaba eba too much GH. Within the Efias room, I catch you back up a bichum a mid se. Abusia and sembi chebua and sem no any nyai pa ye. Na dotona ka say na saying dear I say Sofo for more we gupa yama and no aye enkrofon tanta. Adenti and a make us a ye enra. Ya papa or Sofo chira Abosom. Edi ni sembi ebetu jana no enaya keseneni ewo enkrofo tirimu na Sofo no nenu mu nsema wo kan ye eni say eye ni jiri a oni na jai ena nkofo se eye na no yire ja obi a wato party kama ama obe o se ani meto party ni ma ni wie na se ye party ni wie no oba no eja me hwa akọ na ndienti a ama me tra boso me chese mu ni se enkrofo obi kokonsa enkrofo kansem enkrofo be nsem se eni yehu Sofo maami ni yehu Sofo maami ti dienti a ama mu hunu Sofo maami no eni se me yire eja me na ni nyina mu no osan kire se ai woni obaby afefro ba na awu bakama edi amano na no ejina so nti na oba na eden eja no ho ediko na we no kofo se Sofo mu a chese wati a story a wo dom edi wachie na adi nti na wutimi eye sei na eja wonim se eye papa Kumchacha so na danfo pa eni Sofo chira Abosom enti eja wonim se too much dear die di ensem kroje a yenso ni so edi beso mu ni nti no ye boshi ekopie mu ewo ye odifo Kumchacha na sorry fie ne ene no ekotwetwe nkomo esan se oni no ya adamfo pa yenti no na onim nsem no masuko de firi krotia eba ni fifi mu eba na wie ye ni nyina no odifo Kumchacha eni mu nsem enti ya ko hono mo eni odifo Kumchacha ekotwetwe nkomo na we eni ensem a odifo Kumchacha edi tuja which we have and name about the PMO Odifo Nicholas or say aka Kumchacha and now so many know a barber komo now come on say your book Kumchacha that was someone say yedin someone yedin samake say and some big and some polo and your barber jemu a guho a day amawo me chami usima enko babia na me ba yedin komono ashisheso for me sami mamo akwa baby eba too much GH me the aeroplane kese pa akwa me papa Kumchacha abaha ensene de jai ampaya ebeja abusia ka me ho na ye my papa Kumchacha akwa ba daddy me ma akwa ba mejo so bibi aboko de nyame adom me ho ye na wonso awrade adom boko na akwa me free na ba ha me ko me be sha okotoka ele jamre obepie wo wa sorry dem mu okay me da se bebre daddy lomba se me da se bebre papa and sembi chegu e wo social media ye nra asema ye te ye no ye ho pusu ye kakra efa ya papa chira Abosom waja ne yire na ne nsema wo ka nyanya se oba no chese oba ne jan hoko esan se funso bi a okoye nto ne oba bi awo a akwala so no papa akakoye difoi a ono so akoye Sofo ya mo nyina no mu nanti nyame akwanso a mo chreche ye kwan no eye se odi asem bi sei eto abonten me da se bebre mechia ahwefo na makase nyame hira obia eye good esan you good better say asem we Sofo chira Abosom edi tudwa iti me kura me bom nsem ma no me bom nsem ma no why ade oh papa aden on say be mani obi a owo akukuduro na de akukuduro ekasa be man ye ka be mani obi a wode akukuduro ekasa etina akanfo quotation etrenson ejichemunum onsi be man na no madura eden enyon akanfo quotation ya bible yeah etu ye be man na de akukuduro kasa na no madura enyon ya na eye na won se de bia no be man wo ba nya asem a enhwehwanim
enhwehwe anim nti no oba di fokora na ye di fodie no akoma beema ne ama beema na ba be di fo na oba abedi bem ai say ya kan mamu ane ye Ghana ha akoda ni panini asema na panini akoda nya asema utumu say panini di fo ama panini di fo by yese akoda enya hwe pane chew enya hwe wo de pane chew say mra no baabi a Sofo Kumchacha ma hu say nya adwuma eye baabi ba akopɛ bizam say he eno ne he kan bebusa ko na what boss eye court ene mra say nkwase ya mra no enya adwuma okay court oye pani no di 70 years na ko repo akwada wadi 20 years ya yankase pani ni akwada anya asem edi ya di bimu die say nkwase ya bimu die wurepo no e koma pani no judge bachelor wo say ho say nkwase amra no e ma ho eti pani di bi ma wodi bim akwada di bi ma wodi bim pani di fo a na akwada di bi ma ye di akwada ni bim di ma no once e wiase nyina enye Ghana nko wiase emma ewo favor menka ne sa emma wo favor echi mema se meka favor na so akwa abrochira Germany, America, Canada, England, baby ya. Be man na yele te kurempa. Na yele ne tete no. Na yele no eya na yakaya dia. Na ofre police ba. Ye favor e man no. Ye favor mema. O de opa bi se abrochilefo. Na tumu se oba ni dip efo pa o. E ma be man ni dipem. Ba ne ya de bim die no. Ya de akwa akoma oba. Ena emma wo brofu we kan say emotion. Go emotions. Aha. One say utumi ni obanya asem ne de enye de kora na fe wo su na ni su oba oh ni su ne so eye azan su Hey papa. yes esu ni bebre wo wa eye azan su na ni su oba na ese wonyi na tade on pa ne ho na ne ho nguo eti obi a wo twam bia ani obi a wo di asem ni bia we se de oba ni su en se de wo peso oyi na tade na oyi na deja na o de bim de no akoma han oba no Okay. nanso na wo ni bim because of mokan motion and emotion Because she's emotional. me that say eti anwo fewe obi se Sofo Kumchacha asem we ya Sofo kira Abosom yele enye nne e na o start ha Sofo kira Abosom Sir? yes my minister ha Sofo kira Abosom Be fie saying more yes say time na Sofo kira Abosom kora ma kra wow. na wo ya asole wo Kumase more yes asem a me ken won me bo radio station bi a agidin pa chelo on wa betumi de confirmation ana de no kora make no on betumi aba kan so woni radio friend Enshira FM e wo Kumase eni akra ha tama Osofo kira Abosom ne yele e wo Kumase no asofo bi ti asem Osofo Kumchacha America ne pawo asofo bi etumi eba maame ne life mu etumi confuse maame na dada maame na confuse maame na dada maame na say ni kun e de aduro na ye asole ni kun e de bosom ene aduro na ye asole ama ensema asofo abronsanfo ni bi kan ye no eto maame ni tirim etumi confuse maame na ma achi maame no efa sa niema ne so ene ni kun nya problem ama wani ni kunya program no asem ni kopie wo Enshira FM tieni pawo asem no ekopie e wo Enshira FM taba asem ni kopie wo Enshira FM no ayensem bebre e wo Enshira FM ena eye ya na ja wa ye Sofo enti no mami esan enu ni ho free asofo bone no ho a kire na maame na hu se de asofo ne kafa ni ko nyina no enye no kode no kure nim
eti maame ne sɛ nu ne ho ɛna ɔba back ɔba yɛ no sɔfo kyerɛ Abosom yɛ obi a maame ka asɛm kyerɛ ne kasa kwara ho sɛ da fam obu adeɛ ɔbrɛ ne ho ase ɔdɔ nipa ɛna nyame suro ɛwɔ ne mu a wɔde yɛ n'adwuma eti maame ne baayɛ no ɛna agya wɔde akyɛw pa baayɛ ɛna wɔde brɛ ne kun ɛyɛ sɔfo kyerɛ Abosom ɛna bɛrima no nso so mu ɛna ɔsɛ me de wo bɔne ayɛ den akyɛw da ka yɛ me mpo a ɛyɛ me ɔsɔfo Kumchacha anka me mfɛ nkyɛ no papa sɛ da ka ɛyɛ me a anka me ma ne mma mpo bi mu papa na te sɛ uni bɔne fa kyɛ huhumo me nua ba ma me ka asɛm kyerɛ me sɛ tam Nyankopɔn to bronsam a wo free heaven ɔbɛtɔ fam ha a bronsam ne nam ha once Nyankopɔn ase agye bronsam bi mu once nyame ase agye bronsam bi mu once nyame ase afrɛ bronsam ka kyerɛ bronsam sɛ sambra na wo yɛ kwɛ master a wo to nwom a wo voice yɛ de sɛ wo free wɔ no yɛ nyu obi ma ne to nwom eti belidi kwɛ no na bɛto nwom once nyame ase afrɛ bronsam thank you Miss of Kumchacha me say if you do good you do for yourself if you do bad you do for yourself and na so future Abosom de akoma pa esan je maami waji ni wie ye no esen to aso biem ama eto aso de eto so mi no ama ni nyina eto so mi no a chopa bem yeah different matter a chopa bem eti maami no waha papa na che waha na cho ena eja eye ya na wasan ji ni biem ena eja nkakren kumasi asole no kore kofom eye basa ena maame ni nti efise oba woni ne da esole no ya na de obebie na no obeka fa wo eye ose ye bia no ya ne nipa dodo na agedi eti no ofa maniem ena papa di bank na ha obenkran kwara wo no wonsi aso dan obeye na sole start wo Groenland so ni mo wa odoko Groenland ya se Groenland ena oba wa obe start asole no kakre pacho yenkwe yenim na me ni abotere sa wa pacho ena dai eja obe start wo wa Groenland wo ena kakra papa di apeja won kan na wode anya asodan kese a wode anya asoda wo kwa ne hoda so won kwa na so dem udu ne wono mo a on se ura me dem wa ma so dem wa asen be na kan ahaso e baitre wokoso fu kira Abosom wa sa na te e baitre so kama ene nyame adom kakra papa eguso a ene nyame adom wabedu baby a wabedu a edom egu nase a obegina ekora se Ghana fo nto abema no na o meye president a wadi nanum nyam eko mini aba hwe me kan be si bibi so tie ne ye de Sofo Kumchacha meka asofo maame fuo ni bi wo wa won ni suban baako asofo maame fuo ni bi by say eto da bi na one take decision minima sofo bebre wo wa on yili nim nti won nya stroke minima sofo bebre wo wa on yili nim nti won nya BP anya yade ahodo bebre no won aka dem because once asantefo yesi be mensu na wo sugu ne yem be mensu na osugu ne tama na meme ya asole e wo matai ko mass those days be 15 years 17 years ago ana me ya asole na masole dan ni na Reverend Anthony Kojobu ache ya resolution asole your friend resolution Anthony Kojobu ache na asole wo machi onu say me di we be fam ne yele ha ne nyene ma Anthony Kojobu ache papa no nyame tumi ya papa ni di adwuma ne said you preach no fantastic wo preach a chere Bible wo you good by 15 to 17 years ago and na yele started man the problem so problem no ntu ya on the back as wa kwan so a say problem on the yele problem
ene sabi o fachame sabi biem ene wode anya yade kese a wode anya stroke a ye hu sani fa nyina adwodo a ene papa na ka sabi edem a ontumi meye ne sofudie ni nyame dwuma sade yeseso woye no papa yale ya oka dem a na sole ne koso no e wo ho no wo hwe video pie wan hwe okay oyale ya sabi fachame oka dem a wodwe na yale sawo no wan hwe video bi anayele any church elders ni bi ku collection ho sika ho a na yile pagya ade ya so to ne nsa wan hwe wakai ama maami ku aso dem wa woni members yi ku eye boache aso sofo boache de na me de abefamu woni members yi ku woni papa yi ku wo twa papa yi adapa wo di papa yi atam wo bre papa yi nua woni papa yi ku up and down. Wow, I didn't see. Minua ba ama tama sofo kwadwo boache video ni ba ya na yele kora ne elders ne ku sika ho a wo pagya ade aso wo pagya ne nsa papa sandi abufuo ede ne yale yakora ba social media ba ye video kese ne yele nsa wo hwe ya edome ne yele ne kese ne yele ene ne yele busuafo ne ade nyina eti welcome back yemra yechi ade osofu Kumchacha mpesa me kan se osofu kira Abosom wo yo bia o wa akukuduro okuta boldness me bom ensem bie ma no abom ni bie mu se watumi enya sa akukuduro no I take a decision I say because tama obank na ha I best start ya asole ne koso kakran sa niam na yile ye wokuma se na woye ubenwu na okosofu we ya asole na akoto nyom onkra ni kun na abenwu na okosofu we ya asole na akoto nyom ubenwu na akoto nyom na dida social media na dida ha papa kasa kire na wonfa eniema woye enkoyie ana papa no say okay no problem sabe me na me de me ho ana me na me be wale ho ana osofu kira Abosom so me sofu Kumchacha me nim ne de da nyina no na me nim no na wo preachi e kire se wo wale mienu wale me yensa enye bone eye wo so eye wo no so ne kire no ne doctrine no Bible na da wo no me da bia osofu Kumchacha me kasere obi owa ne yele ye baako but ne mprefo 3 so wonim sa bema bi owa ne yele baako so ne mprefo 3 what o kabo ma sign 4 bema bi owa ne yele baako enso ne mprefo 2 o kabo ma sign me ensa eti me sofu Kumchacha me nim sofu kira Abosom nyina no awale dodo on condemn so ati ase on condemn sabe asoli bia won ne doctrine so is the for on sha somade meboa and on kwa asole memenda Church of Christ for on mo instrument on kwa asole Jehovah Witness for on gidie ne se ye betrans ase we so a praise before on doctrine but this is for on doctrine asole bia on the doctrine it is obi doctrine de kuta no so o se ono awale mi no ne mi ensa tete no eye Old Testament enkrofo ene wo e ba Bible mu ni ade nyina wale dodo na wono se wono kofa tete no na wo wale mi no ana mi ensa me pacho osofu Kumchacha me yetemu afo me ye judge pacho book na nyame di free heaven na odi bebu atan no pacho me kura me hu me din wo na me makọ atra me de akọjaji obi de ese wo de wo bekọ bronsam jam me mu se nkwase atan no so that's here se nkwase atan no me mu book na nyame di free heaven na odi bebu atan no sofu Kumchacha me kura won fa nkyere me ana me hu me din wo etimi ha me dwen me de ye ho etimi njaje me nkọjaji obi what am I say eti no sade papa nenam yawdiem enam awrewom enam titi mo no ade what taking the decision
ɛna ɔsɛ me wale baako aka ho eti saa video na mo hwɛ sɛ sɔfo no kasa ɛwɔ aso dem wa ɔkasa no ma me kasa mo nkyɛlɛ sabe ɛnyɛ ɔbaa bi a waba asɔle na wakyɛ no ne nada awo ɛyɛ ɔbaa wayɛ ne ho ade awale no aka ne yele ne ho deɛ meka ho te ase ɛnyɛ sɛ bi a ɔbaa bi aba na waba asɔle a na ɔbaa bi wɔ nam baabi sadeɛ nkurɔfoɔ ka na sɔfoɔ no akɔbɔ adwaman na yɛ dabi ɔsɔfo Kumchacha deɛ miminim no no ɛnyɛ ɔbaa bi ɔnam ɛna moka borɔfo bi sɛ seeing is believing. Yes me ɔbaa na wɔne na wo no me sɔfo Kumchacha me minim ɔbaa no sɔfo minim no sɔfo kyerɛ Abosom ayɛ ne ho adeɛ ɛna minim sɛ nim ne sɛ sɔfo kyerɛ Abosom ɛde me akɔ ɔbaa ne fie hɔ da baabi a wɔne ne teɛ no baabi ɔbaa ne teɛ a wɔwɔ no akwadaa no fɛfɛɛfɛ no sɛdeɛ na bɔ no agyegye ho akyire no etimi sɛ interview we say ɛne sɔfo kyerɛ Abosom ho interview sɔfo bi ntumi nye bi meme de a meka ɛna yɛ no korɛ me o follow me ache mete saying yes babia no korɛ da ɛna me de to what am I say babia no korɛ da bia no sɔfo Kumchacha me de to ɛtina me kasa sɛ interviews wa nkrɔfoɔ bɛyɛ yɛ ne adeɛ ne photocopy original no pa nie yeah me na me bɛn ho ana me nim deɛ ɛkɔ nso ana me na me won free me nim ɔbaa ne side deɛ ɛkɔ ana me nim bɛrima ne side deɛ ɛkɔ tie deɛ me ka no me won free ana me nim ɔbaa ne side deɛ ɛkɔ ana nim bɛrima ne side deɛ ɛkɔ etia nɛ sabio sa wo tete no hwɛ awale bɔne me se nyame ye ba bie mu a na ye ba bie mu a awale ye nyame nya ne contract dabi enye the same yaw na wonim awale sem eba manim wo me office ya wonim awa na sabe ko ayi baabi a wadwo ase wadwo ya wedding bosomi kure no ni wajai last month say man bi ba ha wose ne yele person poison no ku no eti ne yele kura di ade nkura di ade ba de ba egu aduanim ka poison na ka wo ku no eti me kura wone me ba ka asem no na me nyini e no so obesen aba na evidence o ma me hada me wo bi na edi me ho adanse e no so wo twam no fa anti me kura me nim no wonyimade a awade aye nipa eti da ye bebe wiase bi me Sofo Kumchacha me hie nyame ba ka kire nyankopon sa awade wanya na usuban ye papa na ye rinu sa usuban nya na me kom ba bi na ko ba bi because we awonfe awale boninti obi usia na ne kwanwa homa ayiyi ti setalia ana awale boninti sa wosia wo bia wafon wa ye hwea se nanti ye tetere kraman ana awale boninti no obi anya broken heart ana obi anya depression say depression ana awale bipolar awale boninti no obi anya dementia hwe wawale da kenyame yenim no krempa cho ba wawale ejai wonwale da ene ebonyame mpae even mpena kura amotwetwe no se mpena de owo bi boy ai mpena kura amotwetwe no eye easy emuni suo eti na asa wo ba no wafon aye styles yeah mpena ya amotwetwe ne ade kura no emu nsam nye easy na awade
eti me the American say ya na yenya on frɛ yɛ one man church no ya na yɛ ne nyame ama ya kukuduro ɛna wa me boldness sɛ bibi yɛ ha yɛ bia ne yɛnka na yɛnyɛ ne ho ntɔyen me ni Pentecost asɔfo bebre adi nkɔmɔ me wo Pentecost asɔfo bɛyɛ 50 once Pentecost Assemblies of God CAC Presbyterian Methodist sa wo yiri kum kura atena wo nkum wonim sa ana wonim wonim sɛ wo no Pentecost asɔfo betumi akase wo ya na yele Pentecost asɔfo kura ze bi ja wo yiri o ewen o ja na di ana asɔle ne ye yi na firimu na wo kɔ etu wo a agya nyina no ene wo bi a wonim se wo ye Pentecost asɔfo pa o ma ne nye asɔfo bi yetu ko Pentecost Presbyterian Methodist Anglican ade a asɔfo no yesi be mensu ene hye ne so ene ehwe no sɔfo maamefo ni bi etirim woden ebi su banye eti ama asɔfo ni bebre na dodo no bebre anye stroke bebre anye BP yanum se de ye bɛka wo yanum se ye de akukuduro bɛkasa wo han na okɔ ka kyerɛ no me kan sɛ saa na oka no sabe na wale egu ya wo gyae onam ne baby onam ho sɛ wo ye ne nyame dwuma ya papa Danka Williams sabe na wade egu ye na wade egu ye onam ne baby wo ye ne nyame dwuma ade baako a ɔsɔ sɛ wo ne wo ba atia na ne nneɛma bi nya wo fɛ na ne su ba nya wo fɛ na nam ɔba nso na wobewu memfa sekan enwo no mantwituo ɛwɔ ne so wo mo nipa da entwituo wɔ ɔba so emfa sekan enwo no emfa ba emmo no mantere wo nsan so mo no sɛ wo mpa ne bi mu a fa na busuafo ade ekoma wo ɔwɔ say a woman is a wire sabanka was a asem no be on abemu yabu wo kwan ben so wa kofo obeyele yima no wa fo obeyele eti abemu buo no ene sai won abemu buo no won de yakura eye kese yakura che wosofo kira Abosom de ye no but ye frɛ won say jai wo de yeto won e beka obi de ye social media ne Ghana ha TV ni radio ene nsɛm e wo Ghana no ya frɛ wɔn wa ka ne sɛ gyae wo de yeto na bɛka wo bi de eti prophet Kumchacha hwɛ president Atames wo be wo ka bibi wo se di wo fi asɛm wo mu de wo te wo kora nyɛ ya won krofo bebre wo wa awade a won te won no onwu onwu bre onwu na mane wo de ne de ato nkyɛn and what this awful Abosom de adani football and all ball. Yet what the to say? It make can be answer no wabam. Papa no. Uncle for begele. Okay. Number 2. And your baby our namo and wa kwatche no no na abo adwaman no ne nada and oba na nyinsen. E your ba why then? Why yan ho ade? Oya ne ho ade kema. Ansa na ba na ibam wo ye no one ye wo judge a one judge ni ye a wo befuru wo yile chi bia wo ne oba bi bada bia Awurade mankam papa na wo do mi o dabi me do me say sa wo ye be ma na one judge ni ye na asem we one judge ni ye wo de ye nyi wo na no ye nyame nipa na wo ye nyame ado ni nantwie ni wo dwan ni kusie ni ntonton ni dabo ye nyi e woni mfurum wo ye nyame nipa no na tem woni wo nsam pacho woni bible mu kakra Abraham woni ni made it here na de ne siye and ofa ni yire echi be no kwan Sarah na manu akonya se ko nene mabawa enkoda se na yile na ma ne kwan yo se wa ma ne kwan yo all die be die owo bi ayo wo boni bi aye boni meboa Abraham ni made on ne te
me pa cho ne na nkoda wa anyem no oni ni da ba eyo oba no ne man sa akonya no ko onye sa na me se eti Abraham na dwen ye adwuma eti na yele na na ese so o ma no ayi bibi se koya ansa no wae ha ade a me bi sa na me kana me kesi so se eti wo yele aka to se kokum nipa a obekum no that then na wo yele aka to se kofa me made di akofa no yima no eni ho by ene ya bo Nyankopon din a ya de started yen I have Abraham nyame obi a wono ne ne yele ti a wono akofa ne made mpo no ene ya bo nyame din a na ya bo no din ni din adi kan start Abraham nyame pacho osofu kira Abosom wakofa ne made wakofa obeyele eti sa asem we ya ba na wo gina wana wo jeje na wo mfiri nyame na wo mfiri nyame ofiri wo se ne wuni dabi wo mfiri nyame ofiri wo se ne wuni ne wakonta ene ade ene wo mfiri dabi abotere be ne wo e wo bra mo a mo hwa ne ade nyina e ma ne bi kura mpo on so a mo kura ya asem kawa enso mu di mo ho chemboronsam yes Ghana woni ma ma won hye kawa nkrofo wodi won e ma ne bi hye kawa wale nso nkrofo wodi won bu won wayase gum mi friend to my side odi enyo odi kwase asam na akeka no dabi me dear sister me no hear me interview a wan hwe yi a no why study dabi e man ni bia hye kawa no wa hye no kore nkrofo odi won ono de ne de ato adakam e no wakata so e no obeka so fu kira Abosom de na ememai Ghana fo mema opa fa Ghana fo mema 100 de gina wo emu 80 na wayele won pra mebo anansa enye nokore emu eye nokore emu 80 osi oba na wayele cross mini yele abrochilefuwe abrochilefuwe wo fra abrochile bedu Ghana ha bosumi ba kokoro ntumi ntena side check asede be de ben no wa be fefa wo be ko no wato ne me se obi tumi bedi bosumi mie no Ghana abrochilefuwe wo be du abrochile na to panko a wahim nko a ko be ye 150 enso wayilo but won se wono de wagya wo bi de wanyi obi de no wagya ne de ato e na obeka obi de Jesus said John chapter 8 verse 1 oba ni ne gina won de onye oba ne dan on to bo mo oba no go and stone the woman. Romans chapter 3 verse 23 ye nyina ya ye bone onyame yanu monyam aboyen. Isaiah 64 verse 6 unim de o wose ye bone ya yedi atise nyame yanim ntomago 720 was woni patri ni bi ni asase we so a woye papa a wonye bone da. 1 John chapter 1 verse 8 wose ye kase ye nye bone ya na ye dada ye ho na no kure ni ye mu ye kan ye bone kire awurade a woye no kwafo wotri ni so de ye bone be che hwa sabe o mame kase we mu na brem me to wono obi a wonu obeyele da bia no me ye ka no obi onu obi kun da bia eno me ye ka no Bible Leviticus 18:20 kura say ene wonyon koyele nda memfa hunsuo emma no na wo ye sa mo de gu mu fi sa wonu obeyele da eye kes eye no me but David o kan sam so wono man Nyankopon say David nakoma man after my heart asian say brofo no me kan twi na me odamakoma so mo nyame say David yaden odamakoma so anye David na okofa soja ni bi e friend Yuli ayele David na mana boro san so ne na maboro san so e na ohun soja ni bi e friend Yuli a e na wo kofa na yele e na one ne daaye Later kura David Simon Yulia eko woko no na David chulo letter e de ma soldier fo pani no captain na wodi mu na efra ne Joab e na ode letter ne koma Joab letter ne Joab nya ya ne saka ye pe
ɛna David ka ɔkɔ no baabi a no ɔden no ɔnkɔyɛ den ɔmfa ne nkɔhyɛ wɔ na wɔngyina hɔ ɛne yɛma yuli akɔhyɛ wɔ kɔnan baabi a ɛden na etuo ne pie firi ba no baabi a ne yɛatamfo ko a etuo ne pie firi aboba ne ba adwembɔne a ne wɔ David tirim nti no wɔhyɛ dan twerɛ letter no kɔma Joab ɛna Joab nso yɛ panin wɔn nso David control no ɛna ɔma yuli akɔ ɔkɔnan no kɔgyina baabi etuo aboba firi ba ne yɛbɔ yuli etuo di ma yaw di ma kum di ma prawo di ma siew di ma tetew tama yuli ewu yɛ ɛdɛn na si yɛ na deɛ ɔsɔfo Kumchacha meka na meka ɔsɔfo Kumchacha meka ne sɛ David mpa sɛ ma di kan kasa ofo obi yele yɛ bɔne ofo obi ko yɛ bɔne David mpa wɔne wo be yele kɔda yɛ Nyankopɔn sɛ ɛdɛn Wadamakuma so the brofona can crown him. A man after my heart. A man after my heart. A man after my heart. Ah, one man brofo. A man after my heart. David Damakuma so. What do you mean? I'm doing. That's in a man. Sofo Kumchacha, I say me. Sofo be a bonnier. Ana me ye bɔne a me ne wɔsɔfoɔ biara atam wo be ye different yo sɛ wonim sa eti awurade sɛ ma yi mu aten wonim sɛ ɔsɔfo kyerɛ Abosom ebia daka wanya kokuduro daka wa meka asɛm wo ya wonim amani yes awe no wonim amani yes ya wahyɛ dem a ebia wosu woni ma mani yesi bi a wadwendwen ho da ka wanya kukudura ma meka sa asem wo ya ana ka bibi ye na won say wo nipa bi owi ase a wo fa yawde bi mu a na wo bie na no kan na say okan na afi why you okay so woni za mini aba eti na me say bemma bia wo be bie na no na wonfiri nyame na so fu kira Abosom na wonfiri nyame adan a ena akofo be oba bi ni na wo tie uti asem atie ni enye oba bi keke oba no waye ne ho ade ni faith ye nuanom nkramofo sabe so to me wale me yensa etumi wale ye nan etumi wale me ye no meboa eye won gidie ye wa asole bebre wo Ghana akora na won ye Kristofo ana ye wa asofo bebre wa me minim asofo bebre ai bia wale me ye no ebia wale me yensa wonu na ni gidie pacho atemu dadu a se nyame frɛ na onu akyerɛkyerɛ mu akyerɛ Awurade meboa aye ni gidie eti se wo begina wonom na aka na ɛna asofo ni mfiri nyame ɛna ɔtise ɛna wo nipa na wo kasa no won so wo wɔyele ɛwɔ mpena mienu me yensa na wanya sɛ nkwase akeka na wono mpena ni kosi a enkam utu ayentu enkam utu ayentu sister wanya sɛ nkwase akeka na keka na sɛ wo ko obi age na wo kolebu na wo ekun na wo mpena na kɔ na baba wo nam ti so obi ye no operation wo kun wo mpena na so keka sɛ nkwase asɛm wei ɛne abusudie wei a wokɔ na ba wo nam a bema bia wo because of say wo kun na wase akɔfa empena foforo nti no ɛno kora yɛ bɔne kɛse wokɔ baba wo nam sa bema ni diwa na ɔwewa enkam sister utu antu usom kora na atwe antwe emmenem hyem emre den menjo adwo a wotwe beba enjo emmenem enhyem den enko inside wotwe ankam wotwe otokora enloko enkam hey papa Abusia baby edroni de anu ayehye Sofo Kumchacha o je say o se enkem Abusia I too much GH papa about your media handles are able to jama me mini aba dia me di tudwa e dia mawo nyame hira wo bia me telephone number offer me cry be am in time for I just say be a we me voice note voice audio
but ebi afre me am in time fa aje won a ma store won number a won wa buruchire wo Ghana ma store there but bibi apeso wo ye voice audio na me number na nie 0542 51 another 5128 0542 51 another 5128 number no obetumi a WhatsApp me that WhatsApp me a wo de fa onkwase antworoye no ene wadidi atam ne bra ya na mo no mo fe se mo nkwa na mo ye guy onye guy o yen ye ba ya be kire ya dwen wo do comment ba na so wa kire wa dwen adwen kire te se hwen obia ne size me de me ba ye ma be kire ma dwen wo pa fa comment bra be kire wa dwen ba ya na ye video wie na obi o wa na wa kokon so obi okoyi a wo de ye na wa kokon so obi okoyi efunso ntoma so that's here what page na beti so obi okopeja fundaka no why ne bona ye wensen so obi okobobo wo Manchester na Sofo no mfiri nyame me firi wo se me firi wuni me firi wo papa wona afre me atemu dadu ahwem ya Yesu ba na me Kumchacha Yesu ba na me Osofo Kumchacha oba na obi enkwa womanim na o ka kire me se me dinim na o de me koto bronsam gyemu a pacho ejemu wo no me koda ma me na ho pacho enyo ma me ba ne me enyo papa ba ne me enyo obusuani ne me enyo nua ne me wo de me hye a wa konda me na me hye a wo de ma me hye wawu mu kura akose wawu mu wabusua pani kura wato mu kokoo adi okose so that say wonna na kura akose wawu mu kura unua no nyina ekose criminals na so le ade atam mu nkwa na abu ni ba heart mini aba Everybody shire nyame ma Asofo kira Abosom nya kukuduro ne fa ye wonyame djuma so atase me baabi anokore da na me de to se me nam we me ho nkire me ana me ho kire me unwo obi ana ho kire na so hu me nam we me ho kire me what's a guy me ho nkire me ya me wo ma solid dan aye betumi atake nipa be 5000 ana me boa ene si wa we ye me interview me kuta me cars me ba mo wono mo a ene tem bia me ba studio a da bia me ba me change car foforo eti me ho nkyere me matade a me hye ene antade a hye me no eye decent dressing me ho nkyere me eti ya men kikansa but ba bia no koreda ena me de to eti sa niema na ebi kikane niema won kaka obroni kabrofo bi sa wote brofo obroni kabrofo bi sa water brothers brothers ya wade bi ono ma etan eye nkwase asem abufu eye fi eye nguase ya wa ade eye fi ade a etan ade eye nguase ade a chese enye papa na wo kika na wo tifie na wo bie wa no kan na wo de wa dwen so wo be gu nyame nipa bi animu ase wo be se nyame nipa e de nsama tutu nyame nkrofo so no wo buro ni kan brofo se water brothers water ana nyesa mo kan simple ade ye bad brothers brush it off you can say brush it off debi so no wo brofo no okay what the na say brush it off botugu debi we are bad brothers or water brothers. Oh, okay. Papa. Papa me dance. Ya papa kasa busia. Ya se penyini kasa wia na enso ayede. Enso asa. Ana papa nya sa. No. Aha. Penyini kasa wia na enso asa. Ebusia o ebe follow follow ye. Ebo Facebook too much GH na Instagram. And so too much GH and YouTube so yes sure subscribe FRMY midin edi efianso ma comment section so chewa dwen wadaroma enya atem didie mo chewa dwen se de papa Kumchacha e kan ye Theophilus Anani so the best media school in Ghana there and Too Much Multimedia College if we say equipment apapa
akyerɛkyerɛfoɔ ɔma kɔdoro ɛwɔ adesua mu ɛne air condition room deɛ Africmedia ɛba ne media law advertising camera handling ɛna marketing deɛ ɛna na ɛyɛ hɔ a location no ɛwɔ Abɛka Free Park Junction fa number na egu aseɛ na wankasa frɛ na obi andada na mɛmo bi nkasa mefra ma wankasa frɛ abɛte deɛ